ebom paye tumi nyina wura edi azaka sie ma wo so wa me yakwan me aba wanim ba ye nshira nimsi aba obehira san ne yakọ eda wase ewo Yesu din yimu amen amen. Eda Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ nso so adom kɛseɛ no adom yɛ nyinaa Awurade asɛm no a yɛsua ne fa ɔbotaa yi ho no ɛsɛ sɛ yɛte aseɛ ne yɛte aseɛ asafo biara ɛwɔ ne fa pem anaasɛ nkyerɛkyerɛ bi a Awurade nkyerɛkyerɛ a ɛda wɔn mu adi na ɛhyɛ wɔn nso ne ɛsɛ sɛ asafo biara nso etimi ne ka message so nka ye ka sɛ yɛ message bi a ɛda yɛ die na ɛhyɛ yɛn nso ntina ne yɛ nyinaa kasa kyerɛ yɛn ho no yɛhwɛ Matthew chapter 16:18-20 no yɛbɛka nka kakra ne yɛahwɛ deɛ Awurade nsɛm no ɛteɛ ɔse na Yesu eduru Kaesarea Philip fam no obisa na asuafo no sɛ nipa sɛ onipa ba ne hwan ɔse Yesu Christ ase de reporter na report to na Yesu duru Kaesarea no fam no ha yɛ obi na ɛka ɛna obisa na asuafo no sɛ ɛno nso obi asɛm a asɛm a Yesu bisa na sɛ nipa ba no ne hwan. That is a simple message of Yesu no asuafo no obisa na sɛ nipa ba no ne hwan. We the other reporters or more reporters speeches in United Free Media was it handy was in the Ibn Ubineka or say no say or sending Ubin report to Ibn say we Johannes Boni I almost say Ibn Johannes Boni the free for intended by that the reporter they made to no so I did now sending she mu Nina Kanyamiasam. Na ebinom se Jeremia ana adifo no baako na obisa wɔn sɛ no nso yɛ Matthew ne report because Yesu no de no mo hyɛ na mo nso mene hwan ɛne ne asɛm a efiri ade nkyɛn ɛbaeɛ Simon Petro bo ase ha sɛ nso deɛ Simon Petro no yɛ obi na ɛkan wa anka nki ehu no Simon kan de mene hwan bi sɛ mene hwan no ana sɛ mo nso mene hwan no woni Kristo no Nyankopɔn te asefo no ba saa na nke report no kia Matthew ankyerɛ me ahu nipa koro ka sɛ Yesu question no obusi ansa ya nke ahu nipa koro obusi ayɛ we reporter speech ni na every free mu dia ɛna ɔse na woni obisa nso ɔse mo nso mene hwan me yim na me ahyema woni Kristo no Nyankopɔn te asefo no ba enhyira no Yona ba Simon ebi sɛ ɛnyɛ hona ne mogya ne yi kyerɛ ɛwɔ na mɛgya a wɔso no na me nso mesɛ wo sɛ woni Petro na ɔbota yi nso na mede masafo besie na sama do apono arimu mfa so nti no saa na nkasɛm ne deɛ nkae to so ankae kɔyɛ mene deɛ de tu yɛn ho foni aka aka ne nti wo sɛ wo de wɔfa nsɛ bi fa nsɛ enipa sɛ onipa ba ne hwan ebinom sɛ woni Yohanes Boni no ebinom sɛ Elia na ebinom sɛ Jeremia na adifo no baako mo nso mene hwan woni Kristo no Nyankopɔn te asefo no ba no eyi nyina fifiri man nsɛm nkɔfo Peter Matthew ni hyehye mu a woni Kristo Nyankopɔn te asefo no ba enhyia no Yona ba Simon efi sɛ ɛnyɛ hona ne mogya na yi kyerɛ ɛwɔ na mɛgya ɔsoro no na me nso mesɛ wo sɛ woni Petro na ɔbotaa yi so na mede masafo besie ɛne yɛ dwendwene nsɛm yi nyinaa ɔne atumi aboa yɛn wonu sɛ ɛnɛ no ebetu yɛn ho fo kakraa wonu sɛ wɔse obisa wɔn sɛ 13 hɔ wɔyɛ 13 hɔ a ne nyinaa na kɔyɛ sɛ when he came into the region of Caesarea Philippi he asked his disciples saying, who do men say I the Son of Man I am? Not who do not has a was who do men say? Nipa say on nipa say I am present to nipa say me ne hwan on me ne hwan. Who do men say? So and answer, what did men say? Next I need here nipa say me nipa say me ne hwan. And I'm gonna say nipa say you were the Christ. Sana kan you nipa say we now we you were Jeremiah
you were Elijah, you were one of the prophets. Now wo ye, and then me say mbaba na maka ne hwa de ka na wo ye. Enipa say na me ne hwan. And then o me say enipa say na wo ye. Ba nya sa na o kan o kan say enipa say yes say what do they say? They say what is going on? They see sa na o kan da bia, say na ngofo kan da bia say meye. Ni mo ne de ngofo kan say meye. No say they said o me kan you some say bi no kan say see me ka say sa na o kan some say you some say John the Baptist, some say Elijah, others and John the Baptist, one of the prophets. But who do you say I am? Monsué. Simon Peter answered, you are the Christ. No, you are the Christ. Monso say na me ye hwan. Ana monso say me ye hwan. Peter say, oh, you were the Christ. Now we need Christ no. He said in the Bible na hu pa you were the Christ. One kind of say now we need Christ no. Nemo you are see ya me ka say ya egusu ya ka say ya no. We need Christ no. Not you were the Christ. Now we Christ no. Now we need Christ no. Samre no na ye gidi say now we need Christ no. Na say die you won say now we need Christ no. Simon Peter one kind of say you are the Christ. See ya we need Christ no. The Son of the living God. And Jesus answered and said to them, blessed are you. Blessed are you. He said, blessed were you. Peter, now we ain't no, but you are blessed. You are blessed. For flesh and blood has not revealed this to you. But my Father who is in heaven. And I said to you, you are Peter, not you were Peter. As I promised you, I send name you Peter. Me say you for Peter. Me be atwa me kan sa kire o. I promise you, me share obo say you for Peter. Still no, I maintain it. You are still Peter, not we were Peter. Now we are Peter, but now you have changed. No, and this is a song. This is a son. What else be the son? And the one can say Peter say now we are Peter. Okay. Now we Peter me go me share unia Philip dem ba unia Philip Andrew dem eba menche no na me share wo bo say be frɛ wo Simon be frɛ wo Kefa Simon Peter me ka kyerɛ o I still maintain it. You are still Peter and then minim de ne ene anka nso ne yenso yeye e me bi atwam ne ye Christopher ne yasum Nyankopɔn na ahote brabo emfa ni agro nya mesu ahye ma ene nso na ene nso atie. And I say to you, you are Peter, and on this rock I will build my church. Son of the Christ. So, one man can say, you were the Christ. You were the Christ. Now we need Christ on there. You're very careful. The answer, you know, we have a bombos, Nanya it is Yadi. You said, you are, and also, you are the Christ. You are the Peter. Whom people say I am, not I was. And go focus on me, why no. I am say ya make us say send am go for ka fa me ho on say one can nan crofo say na wo ye Jeremia he say o man ka say bi no say wo ye you are still say no maintain say wo ye Jeremia na monso ha say ade ba ko a na ye ba mu kakra na ye to ye ho fo bebre nso aka ho bi no say ye nyina nim say ye hwe eye Nyankopɔn Peter Nyankopɔn man yi kire say Yesu no oni Kristo no ti ye Peter ni yichire no Peter's revelation no e be say e hwe ho asem kakra bi on edika sua hu say ada say asafo no Kristo di be si mini Kristo so Nyankop anema nan ena ede ne a ewade ehwimu baako ye mfa ne say ada say wadi asafo ni be si I am the Christ so mini Kristo no so and I say Kristo and whatever maybe if Kristo ho Kristo no ho say the medical aka no either so there say ni be say Kristo mini Kristo no so and I say odi be si Peter so Peter and odi asafo ni be si no so de kin kai and I say odi be si Nyankopɔn adi ye so and I say odi be si honam ani moja adi ye so
yes Ediania so one fancy Peter so one fancy mini Christo so one fancy Yankopon di year so one fancy honani moja edi year so dia na ebota no ejina ma dia be odi besi dia be na ebota no enti Ediania saa ne ma na mu ba akọ na besi so eno ne ahwe hu se one on fancy Peter so because Peter dey dika dia to say Peter onye expected messenger obebe wi asan anhwe ne ho asem bia wadifo no mu ti Peter oni adifo ne ni ho adanse bia wo mo ahunu ansie se wo beba Nyankopon mo ya nka ne ho asem bia nto anya ne ho dede bia se wo ba ne yehwe de kwai di Peter oye unexpected messenger oye messenger of God but oye unexpected messenger no fi Nyankopon che ba enti ana ehunu se Nyankopon so de onfa ne nkrofo nsi unexpected messenger so no mu nsem ode asoma no de obetwe mo adwene asi ne nsem a ekura no de mebo ebehwe Peter the keys of Peter no osoro ahini nsafo ne de man no de mebo a de gina ho ma ne de ekire enti ha se ne ehunu se Peter ye out na Greek san na twe Bible no so ebie ni pefe mi ehunu se Greek san bie ni mi ehunu se Nyankopon asem no obota no Yesu kan so de asafo ne bezi so no na Petra na Peter nso ekire feminine rock the feminine word obota bedie na obota ba church rock no na Peter no nso a ono nso ye na Petros na nso ye obota enini masculine rock na so masculine edin se ha se no rade de Greek san de the sense atontam okura ndi ha se de hu se Peter de o ma aguru no kura oni won kan okura tinkofo man si Nyankopon be si asafo na si Peter so bia na de enye no kwa honan moja eyi kire ene ehun se Kristo nso obesi Peter e ka Peter di ye di a Peter yi kire di a ni e ka mini Kristo no ko Peter wonya yi kire na me ka ho asam nya me bo be egusu ye hwemu akọ endi Peter na yi kire Peter mini Kristo no nso so ehun se Peter kan se Yesu bisa se mene hwan no Peter se woni Kristo no Nyankopon wote ase ne ba no eno ye na Yesu kan say Peter asema wo kan die firi wanu mu ba yi enye wa wasem a na Nyankopon asem a enye nipa asem enye wadwene enye hunani moja na yikire wo nyobi na ka kire wo wa ma wusirem enye emfiri hunani moja yikire mu ene ba ye nti mini Kristo no a waka no ana mini Kristo no Nyankopon asem ka no a nyame boy ebehwe mu no eno eso na mede masafo besie nse mini Kristo no so nyame mede masafo besie no eba saa de a na yehun se Awurade mu no ye wo lordship na Christship Kristo Yesu ne titles ye bebre ne office ye bebre na mienu pa ya ka sie mienu pa ye de fe no so da ye de afe no a besi nne oba nyina Awurade Yesu Kristo Awurade Yesu Kristo Awurade ye ka Bible na ayi mu ma Awurade no nko na Kristo no nko ne aka bom na Bible ka chapter 236 no ase ye kan no nye ho nko na otwe saa na na bia ni Peter no ke kan ye accent bebre na wo bebre kire se Kristo no nko Kristo no Kristo no office of Christ no and I say Christship no any lordship no ene ma menu enso se ka se dan temo na so de besi mini Kristo no so dia na Awurade Yesu no ne lordship no na yirem ti bibia hye ne lordship no nyina na ka ne sa fe de Yesu wonya Awurade bio yɛntimi mfɛ no Awurade sɛ yɛfɛ no Awurade deɛ a na yɛ sɛ mfom so because wɔtwe adwene sɛ ɔde si ɔne ne Kristo so nti ɛbɛhu no sɛ ɔyɛ Kristo no nko a ne mu Awurade deɛ wɔnka ho nti na Awurade yɛ no deɛ na nka ayerɛ mu nanso ɛhu sɛ nte saa ne ɛhu sɛ da Yesu asafo no Nyankopɔn ɔsi asafo no Peter Nyankopɔn ahennie no nsafoa no ɔde maa no no akyerɛ yɛbɛka ho asɛm na ɔyi agu hɔ no ɔyi nneɛma bebree no a toto hɔ mmiɛhu no sɛ afei deɛ Yesu no ɔne Kristo no na Onyankopɔn ayɛ Yesu no Awurade ne Kristo nti ha sɛ deɛ ɛhu sɛ wɔyɛ Awurade ne Kristo nti two office sɛm da metade yɛmfa to kyerɛ ma sɛ obi yɛ lawyer ɛne doctor nipa korɔ no a deɛ o nanso na office yɛ mmienu ayɛ sɛ Yesu wɔyɛ gya saa ayɛ ɔba ɛti yɛbɛhwɛ ho asɛm pa aka Bible no a Bible mfa ne sɛ wɔyɛ gya yɛbɛbie mu ani ɛna ɔsan ayɛ ɔba enti ya se ya na nipa bebrenu anfa ne se oye oba no nko an ho asam ne ka ne ato oye agya na asi nkyai na bi o se de oye agya no so be hyemu ni ya kyerem de enti oye agya ne de enti oye oba ne ka bɔ mu ne timi rekonsa na timi aboa ye akyi be ka ho asam fa na timi aboa ye
enti osisi mini Kristo no so dia I am the Christ no so dia na say Awurade lordship no na yire me no so dia nya possible cause lordship no kasiya pa o Kristo so mu edi akotene ne ekwa akowie se ono ne de ote ase daadaa no ono ne de ote ase daadaa no ote ase daadaa enti nyame enhya no nso enti ne mo na se osisi me wan se bia hona ni moja yi kire so dia obesi esi hona moja nye se ne ene man na me kire mo ne obetuma si esi Yesu we Jeremia so ebinim se Yesu Jeremia no ampa obetwe Yankopon betwe ne nkrofo adwe Yesu so saa so Jeremia obetuma Jeremia obetuma John the Baptist obetuma Isaiah eno so na possible saa Yesu onya Isaiah onya Jeremia onya difo no onya adifo no mu bia na so ne abewi ase bio oye Messiah no oye Messiah ni mu onye adifo no mu bi na so na abewi ase teno se hu se Yankopon entwe na adwe nkrofo adwe ensi honam ni moja yi kire so ne mu yɛhwɛ Nyankopɔn adi yɛ nso deɛ a Nyankopɔn adi yɛ deɛ ɛna ma Peter kora hunu sɛ Yesu no wɔne Kristo no Nyankopɔn adi yɛ na firi mfitiase nyinaa ba nyinaa ɛnɛma Nyankopɔn yi na di kyerɛ na di fo no nyinaa ayɛ n'asɛm ɛyɛ sɛ deɛ wɔseɛ ɛyɛ n'anum asɛm ɛyɛ deɛ Awurade aka anaa deɛ nsɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn ba ɛna ne ɛfɛ ne sɛ adi yie ɛno deɛ wode do to ho a asɛm biara ni hɔ enti yɛhunu enti asa ne yɛdi ka agye atom sɛ Peter ne yi kyerɛ no na Nyankopɔn yi kyerɛ yɛmfa nhyɛ adwene sɛ Peter ne yi kyerɛ na Nyankopɔn yi kyerɛ na Nyankopɔn adi yie na ɛnyɛ honam ne mogya adi yie yɛmfa nti Peter ne di yie no onyaeɛ no sɛ Nyankopɔn abie n'anim a ne hu sɛ Yesu ne Kristo no na Nyankopɔn adi yie ɛna Nyankopɔn ha sɛ nso ne ka mfa nhyɛ adwene mu sɛ asafo no Nyankopɔn Yesu na besi asafo no bara sɛ ɔba wi ase no na ɔba sɛ ɔsomafoɔ ɔba sɛ odiifoɔ ɔba sɛ ewi ase agye nkwa no saa mmerɛ deɛ na Onyankopɔn na ɔfanse ka saa mmerɛ Nyankopɔn esi na asafo deɛ a ɛna nkɔbɛtwe nipa nyinaa wɔ wi ase nyinaa dwene sene so wɔ honam mu sɛ ɔno na obiara ntie no because ɔyɛ Nyame asɛm a wɔba a wɔhyɛ asɛm bi ma te wɔde Nyankopɔn tinye Nyankopɔn na yi kyerɛ Peter sɛ Yesu no ɔne Kristo sɛ ɛbɛyɛ a ɔmbɛdi n'akyie no sɛ deɛ ɔmodi n'akyi no wɔne soma no ofi ne nkyɛn na ɛbaeɛ na ɔmo tie no ɔmbɛtumi anya daa nkwa ama ɔmo kraa te ase ne sɛ Nyankopɔn na esi asafo no deɛ a Yesu baa honam mu no Nyankopɔn bɛtwe ɔman no nyinaa adwene si ne so sɛ ɔyɛ n'asɛm ti ɔmbɛtwe ɔman no nyinaa obi a ɔpɛ nkwa biara ni hɔ a Awurade bɛyi n'adwene saa nipa n'adwene afiri Christ so because ɔhyɛ twerɛ ma waba honam mu Onyankopɔn bɛbi ne ho adanse akyerɛ ɔkra bia ɔpɛ nkwa biara na wɔde n'akoma nyinaa de Yesu akyi na wɔtie Yesu asɛm akɔsi wɔ wuo mu na wɔbɛ ne ho asɛm ama no akɔsi wɔ wuo mu wakɔ fam ama no a biribiara in everything biribiara mu akɔpem sɛ saa nipa no Nyankopɔn bɛfrɛ no akɔ ne nkyɛn na sɛ ɔwie ne nanteɛ wɔnya nkwagye ama ne kra saa mmerɛ ne Nyankopɔn na esi asafo no ne mo sɛ deɛ Yesu sɛ Yesu sɛ daa kyɛn na besi asafo no ɛne Nyankopɔn na besi asafo no bie wu ne mo ɔna besie na obesie si ɔbotan bi so na ne na yɛka ho asɛm sɛ Peter nya yi kyerɛ ɛna yɛdi ka ate ase sɛ Peter ne yi kyerɛ no na ɛyɛ Nyankopɔn yi kyerɛ na nya honam ne mogya yi kyerɛ ɛna yɛdi ka nso asua hunu sɛ yɛwɔ two revelators na wɔ hɔ ɔmo ne wɔn yi kyerɛ revelator baako Nyankopɔn ɛna revelator baako no nso sɛ ne ɔhonam ne mogya ɔmo nyinaa yɛ yi kyerɛfoɔ na ɔmo nyinaa tumi yi kyerɛ akyerɛ ɔmo nyinaa tumi yi adi kyerɛ na Nyankopɔn deɛ Yesu sɛ asafo ne deɛ miisi deɛ a deɛ yi kyerɛ a Onyankopɔn ne yi kyerɛ Onyankopɔn no ɔyɛ yi kyerɛfoɔ no Onyankopɔn no ɔyɛ one of the revelators no ɔno ka one of the revelators no ho no ɔno ne yi kyerɛ so ɛna ɔde asafo ne bɛsie ɔmfa nsi honam ne mogya yi kyerɛ so honam ne mogya ne ɛyi akyerɛ no ɔwɔ hɔ ɛna Onyankopɔn nso yi kyerɛ nso Onyankopɔn nso tumi yi kyerɛ ɔno deɛ ɔde asafo ne bɛsi Nyankopɔn ne yi kyerɛ so enti ɛmena Peter nya yi kyerɛ no Awurade ne Nyankopɔn yi kyerɛ nti follow within the revelation of God ana Nyankopɔn ne yi kyerɛ emu ɛna na Peter ne deɛ no ɛhwe mu efisɛ Peter yi kyerɛ no munim sɛ Nyankopɔn na de kyerɛ no ɛna Yesu ka kyerɛ Peter sɛ Peter ensira no
efiri sɛ ɛnyɛ honam ne mogya na yikyerɛ ɛwɔ honam ne mogya yikyerɛ nyɛ nhyira honam ne mogya yikyerɛ nyɛ nokorɛ ɛatorɔ na mɛgya na yikyerɛ ɛwɔ mɛgya ɔyɛ revelator a ɔno nso otimi yi nokorɛ die na otimi yɛ hintasɛm mu adie no ɔno na yi saa yikyerɛ ɛwɔ nti wo yikyerɛ deɛ ɛyɛ mɛgya yikyerɛ enti Peter yikyerɛ no onyaayɛ no ɛna na Yesu de Peter yikyerɛ no ɛdoto yikyerɛfoɔ mmienu ɔmo yikyerɛ ho na ɔmo sɛ Peter wo yikyerɛ no deɛ efiri Nyankopɔn ne yikyerɛ mu na ɛbaayɛ enti ɛyɛ yikyerɛ papa ɛyɛ nokorɛ yikyerɛ ɛyɛ yikyerɛ efiri Nyankopɔn nkyɛn na ɛbaayɛ ɛmfiri honam ne mogya yikyerɛ enti honam ne mogya yikyerɛ na ɛwɔ hɔ Nyankopɔn yikyerɛ na ɛwɔ hɔ abere biara honam ne mogya yikyerɛ wɔ hɔ Nyankopɔn nso yikyerɛ na ɛwɔ hɔ na Nyankopɔn ɛde ne ma Nyankopɔn twe asafo na adwene si Nyankopɔn ne yikyerɛ so yɛka sɛ Nyankopɔn yikyerɛ ne sɛ Nyankopɔn n'asɛm enti Yesu sɛ daakye mede m'asafo no ebesi Nyankopɔn asɛm so ɔyɛ na Nyankopɔn asɛm pɔ enti daakye biara no Nyame asɛm biara Yesu bɛtwe nipa adwene sisi wɔ biara no ɔyɛ perfectly right ne mu sɛ ɔmo sɛ Peter ne yikyerɛ no Nyankopɔn yikyerɛ deɛ nanso sɛ ɔde asafo ne si Peter yikyerɛ no so a ɛbɛlake biribi ɛyɛ Nyankopɔn yikyerɛ o yɛbɛgye adi sɛ Yesu ɔne Kristo no ne adi n'akyi na mu ɔntwe adwene nsi ɔno ne Kristo no nko ara so ɛba sɛ ɛbɛlake biribi enti Nyankopɔn asɛm mu no daakye biara Onyankopɔn ɛtwe ne nkurɔfoɔ adwene asi n'asɛm so a asɛm bi a ɛfiri Nyankopɔn nkyɛn bɛ biara ne Yesu bɛtumi de asafo no asi so because ɔnhyɛ ɛbɔ sɛ meka Yesu sɛ daakye obɛsi n'asafo no ɔnhyɛ ɛbɔ biara sɛ asɛm yi anaa asɛm yi na mu Nyankopɔn asɛm na ne asafo bɛsi so simple ɛni sɛ ɛnɛ me wɔ fie na mmɛbusa mesɛ a ataade bɛ ma na ɔde bɛkɔ asɔre na mɛsɛ mede mataade mɛnɛ deɛ mɛhyɛ mmea mataade a mataadeɛ biara sɛ mewɔ sitɔ mɛtumi ahyɛ mewɔ kooto mɛtumi ahyɛ anaa mɛhyɛ me mpaboa a ɛnɛ deɛ mede mɛhyɛ me mpaboa mɛhyɛ mmea me mpaboa anaa mmea me mpaboa a me mpaboa menkyerɛ mpaboa korɔ me mpaboa biara sɛ slippers o sɛ sandals o ɛbiara qualify ba me na mɛtu sɛ neɛ mehyɛ shoe yi na mede akɔ saa na Peter adi yie no nso Peter na di yie no Yesu sɛ wadi yie no Nyankopɔn di yie ɛnyɛ honam ne mogya adi yie ɔde do to ho no compare to revelators revelations ɛna wɔn sɛ Peter deɛ no ɛfɔle within God's category no Nyankopɔn deɛ na ɛhwɛ mu bi ɛna ɔse Peter yikyerɛ no Nyankopɔn yikyerɛ nhyira no sɛ ɛnyɛ honam ne mogya na yikyerɛ ɛwɔ nhyira no sɛ yikyerɛ deɛ ɛnyɛ honam ɛnyɛ obi na yikyerɛ ɛwɔ na Nyankopɔn mmom na yikyerɛ ɛwɔ Nyankopɔn no ɔte ase no na yikyerɛ ɛnyɛ sɛ nhyira no sɛ ɔnyɛ yikyerɛ o ne mu yikyerɛ no baabi efiri baeɛ no ɛna ma Peter wɔyɛ nhyira deɛ mentwe adwene nso ne sɛ ɛnti asɛ Peter wɔnyɛ yikyerɛ ɛna yɛwɔ honam ne mogya yikyerɛ nyɛ sɛ bia ɛna yɛdi kan nso ate aseɛ sɛ yɛsɛ Nyankopɔn nyamere biara ne deɛ yikyerɛ biara no constitute about advance bia follow within advance bia bear 5 things bi na ma yikyerɛ bia yikyerɛ na honam ne mogya yikyerɛ o Nyankopɔn yikyerɛ ni nyinaa wɔ saa characteristics ni bi saa esu ni deɛ ni nyinaa wɔ bi the how no me bia maka kyerɛ the how no ansa ɛkwan bɛn na ɔfa so nya yikyerɛ kwan yikyerɛ kwan na ɛkwan no a yikyerɛ fa so baeɛ no sign na yikyerɛ sign na osinya adi yie no ɔso da yɛ ɔte na som ohun ani so ne ɔnaayɛ ne nyinaa mu bia Nyankopɔn ne ho gumi no mu ɛno deɛ ansa how na saa how we deɛ honam ne mogya yikyerɛ no timi ɛwɔ the how ekura the how no bi Nyankopɔn nso kura the how no bi ɛna the word no nso ɛyɛ yikyerɛ no asɛm bɛ na yɛka na yikyerɛ no kyerɛ no da yɛ no wɔ so ɛda ɛbɛnya ɛni so ade hunu na ɛda bɛnya deɛ bɛ na ɔsɛ Nyankopɔn de ato na kɔma so deɛ Nyankopɔn bi na adwene mu ma na hunu ɛno ne deɛ ɛno nso adeɛ pɔtee no a Nyankopɔn yikyerɛ ɛwɔ no Nyankopɔn ɛyi adeɛ kyerɛ ɛna honam ne mogya nso yi adeɛ kyerɛ nti wɔn mmienu nyinaa wɔ bi ɛno da nkyɛn nso a the two hairs ɛka bɔ mu na ayɛ 4 no baabi a yikyerɛ no firi baeɛ ɛna ɛwɔ the great hair baabi a na wɔwɔ a Nyankopɔn yikyerɛ ɛwɔ no obiara honam ne mogya no nso nkurɔfoɔ a wɔn sɛ Yesu Jeremia wɔyɛ John the Baptist no wɔn wɔ baabi ɛna wɔn ka saa asɛm baabi na wɔn nya saa nimdeɛ no saa na Peter nso wɔ baabi ɛna wɔn nya saa nimdeɛ no wɔn nya saa asɛm no ɛni deɛ baabi yikyerɛ deɛ ɛbɛ obiara nkyɛn wɔ baabi na wɔn nya yikyerɛ no wɔwɔ baabi na wɔn nya yikyerɛ no Nyankopɔn bie wɔn ni wɔ baabi sɛ wɔ kuro mu o sɛ ɔka mu na wɔte o sɛ na wɔn da mpa so ɛyɛ baabi na Nyankopɔn kasa kyerɛ wɔ ɛyɛ bea bi
ɛna the great where no nso yɛ baabi a asɛm no firi baeɛ a no nso ansa where anaa the who when na di kyɛ ne maa wɔ onyankopɔn na di kyɛ ne maa wɔ anaa yɛ hona ne mogya na di kyɛ ne maa wɔ ɛno nso ɔmmienu nyinaa nso wɔ saa su no bi na ɛnna make a difference no the where na asɛm kyɛ ne firi ba no ɛno ne ɛnna hia paa ɛna the why no nso deɛ ɛbɛtuma ɛnɛ reason biara deɛ nti a ikyɛ no ɛbaeɛ deɛ nti a nyankopɔn ɛma Peter hu sɛ Yesu wɔne Kristo no nyankopɔn nko ananim ɔne ɛwɔ saa reason no ɔno nko ana bɛtuma kyerɛ reason ɛma Peter hu yɛ sɛ Yesu wɔne Kristo no Peter nti deɛ why no deɛ nti yɛhu deɛ nti saa na ma num deɛ yikyerɛ biara nti ne mu deɛ bɛma hu sɛ yikyerɛ wei differ from wei no na wei ni na yɛ ɛyɛ kronkron na tene na yɛ papa no ɛyɛ baabi a yikyerɛ no firi baeɛ no baabi a yikyerɛ no firi baeɛ no nti nyankopɔn nso yɛgya awɔ so no wɔ no nso wɔ yikyerɛfoɔ ɛna hona ne mogya nso yɛ yikyerɛfoɔ na yikyerɛ wei no ɛfiri ho ankyɛ na ɛbaeɛ ɛfiri nyankopɔn nkyɛ na ɛbaeɛ ɛna ne sɛ ɛfiri nyankopɔn nkyɛ na ɛbaeɛ deɛ a ɛna ɛyɛ yikyerɛ papa ɛna ɛyɛ yikyerɛ yɛ tene ɛyɛ nokorɛ yikyerɛ ɛyɛ nokorɛ yikyerɛ anaa nokorɛ adi yie na nokorɛ adi yie nokorɛ yikyerɛ a ɛyɛ ampa ɛfiri nyankopɔn nkyɛn ba no so ɛna Awurade se Yesu se mesi masafo deɛ a mɛgya yikyerɛ so na mede asafo no bɛsie mɛgya n'asɛm so afei deɛ daakye biara no mɛtwe me nkurɔfoɔ nyinaa dwene si mɛgya n'asɛm so mɛgya ne yikyerɛ so ɛfiri sɛ mɛgya yikyerɛ na ɛyɛ nokorɛ enti ɔka kyerɛ bi da sɛ ɛnyɛ honam Nyame ahyira wo papapapapapa sɛ wo nso ɛnyɛ honam ne mogya yikyerɛ na wodi akyire na mu Nyankopɔn yikyerɛ na wodi akyire Nyankopɔn yikyerɛ nso deɛ ɛkɔfa every yikyerɛ bi Nyankopɔn asɛm biara ne nipa ɛkɔ nkɔmmɔ biara no ɛka ho bi nti asɛ ne ehunu sɛ Peter yikyerɛ no na Nyankopɔn yikyerɛ na nya honam ne mogya yikyerɛ na Nyankopɔn Yesu sɛ two revelators no ɛna ɔmo revelations no ti Peter ɛna ɔka sɛ Peter wɔnya yikyerɛ ti Peter yikyerɛ no a onyaayɛ sɛ Yesu ne Kristo no Nyankopɔn asɛm a ɛyɛ Nyankopɔn n'asɛm a nanso wanka sɛ Peter ɛnhyira no sɛ wɔnya yikyerɛ o na mu ɛnhyira no sɛ Nyankopɔn na yikyerɛ ɛwɔ na anya honam ne mogya na yikyerɛ ɛwɔ ɛna ansa asɛm no o ɛnhyira no sɛ Nyankopɔn na yi saa adi wɔ nyinaa kyerɛ ɛwɔ na ehunu sɛ mimi ne Kristo no ɛna ade baako a sɛ nhyɛ ansa nso bio no sɛ Yesu sɛ minyae etie me ne na ɔmo di m'akyi na ɔmo ni me na me ni minyae enti asafo no yɛbɛhu Kristo kura dada Kristo no ade obi Kristo no yɛba ne nkyɛn ɔmo yɛhu no sɛ ɔne Kristo no na afei yɛbɛtie ne ne ɔsɛ minyae ni me yɛfɛ deɛ yɛnim sɛ Yesu Awurade Yesu no ɔne Kristo no na afei nasɛm na afei yɛbɛtie nasɛm ne ne na afei yɛbɛtie na afei yɛbɛdi n'akyi asafo Awurade sɛ onim n'asafo John chapter 10 wɔsɛ minim minyae na minyae nso ani me ɔno ɔmo ɛmfiri minyae mu deɛ ɔmo ntie me ne na enyaa nso ntie ananafoɔ ne enti enyaa ne nim Awurade yɛwɔ Awurade Yesu ne ho nim deɛ na afei ne voice na afei ɛbɛ control yɛ ne voice ti Nyankopɔn voice ɛna na Yesu di akyire Peter di akyire Nyankopɔn voice Nyankopɔn ne ti Nyankopɔn ne so ɛna Awurade sɛ wɔde n'asafo besie ɛnyɛ honam ne mogya yikyerɛ ne so Nyankopɔn ne ɛna wɔde n'asafo besie ne Yesu hu sɛ Peter ɛne no a Peter teeɛ no na ɛyɛ Nyankopɔn ne ɛna ɔno nso no sɛ Nyankopɔn ne ɛna ɛyɛ nokorɛ ɛnyɛ honam ne mogya ɛne ɛna odi akyire ti yɛmfa nhyɛ adwene sɛ Awurade sɛ obesi n'asafo daakye no nti woyi ɔbotan ne firi hɔ a na wokyerɛkyerɛ mu yie a ɛno ara ne sɛ Nyankopɔn yɛwɔ honam ne mogya yikyerɛ ɛwɔ hɔ yikyerɛfoɔ mmienu na ɛwɔ hɔ honam ne mogya yikyerɛfoɔ ɔno ɔyɛ yikyerɛ ni ɛna mɛgya awɔ so no nso ɔno nso ɛyi biribi kyerɛ enti wɔn mmienu yikyerɛ no deɛ no nso Nyankopɔn ɛtwe ara sɛ ɔde asafo no bɛsie nti ɔmfa nsi Peter ne yikyerɛ no so ɔmfa nsi Peter ne yikyerɛ no woka sɛ ɔde nsi Peter yikyerɛ no so deɛ na ɛsɛ woka mmɛ bia woka saa deɛ no woka sɛ mene Kristo no so ɛnti Peter yikyerɛ deɛ ɛyɛ mene Kristo ɛno nso ɛyɛ yikyerɛ ɔbɛma yɛagye adi nanso ɔmfa asafo no ɛnsi ɛno so ɔbɛma yɛagye adi nanso ɔmfa asafo no ɛnsi ɛno so ɔbɛma yɛadi akyire sɛ Yesu ampa yɛbɛhu no sɛ wɔwɔ ne Kristo no na afei ne ɛnti Nyame boa a ɛbɛsua nsɛm bebree paa bɛboa yɛn
deɛ metwe adwene so ne deɛ meka bɛwie no afei mede asɛm no ɛbɛ na wie nyinaa ne sɛ revelators no ɔmyɛ mmienu na revelator no a ɔyɛ agya a wɔso no revelation na ɔno ne yi kyerɛ no wɔn sɛ ɔno yi bibi kyerɛ wo deɛ a ɔno ne yi kyerɛ ɛna afa wobɛdi edi akyire ɔno ne yi kyerɛ ɛna wɔbɛtwe adwene ase soɔ ɔno n'asɛm na kwae a etim ɔdaa yɛ botae a ɛnsa da biara no ɛno na ɔbɛtwe adwene ase soɔ yi kyerɛ ni a wɔyɛ Nyankopɔn a ɔyɛ agya a wɔso no ɔno no ɔyɛ revelator no ɔno ne revelation no ɛna ɔbɛtwe adwene ase soɔ ti revelation biara obiara bɛnya biara no either sɛ ɛwɔ yare sua mu deɛ sɛ Nyankopɔn yi kyerɛ deɛ a ɛno nso ɛka ho bi sɛ Nyankopɔn yi kyerɛ deɛ a wonyɛ nhyira sɛ Nyankopɔn yi kyerɛ na wodi akyerɛ deɛ a woyɛ nhyira ti Peter no odi Nyankopɔn yi kyerɛ akyi na ɔyɛ nhyira nti daakye bi a Yesu sɛ mede asafo no bɛsi Nyankopɔn ne yi kyerɛ Nyankopɔn yi kyerɛ in general na asɛm biara efi Nyankopɔn nkyɛn bɛ biara no Yesu bɛtuma adi asɛm no akyi amana yɛ nti asɛm no deɛ asɛm no mmere mu da hɔ bebree nti sɛ wɔmfa safo mena mebɔ no toa yi sɛ wɔmfa safo no ɛnsi honane mogya yi kyerɛ so ɔmfa nsi Nyankopɔn yi kyerɛ so ɔmfa nsi Kristo so mene Kristo no so ɔmfa nsi Peter so deɛ ɛna ɔde bɛsi deɛ ɛhe so saa nneɛma nan yɛ na wɔse yɛdwene ho ɛna ɔde bɛsi deɛ ɛhe so ɛnneɛma nan nyinaa sɛ yɛfa no ɛde to nsania so a ebiara etimi yɛ yie di ade asɛm ne ho Awurade anim no ɛna ɛyɛ nokorɛ na ne nyinaa yɛhwehwɛ mu nyinaa kɔsi yɛ no deɛ asɛm ne ho ɛne Nyankopɔn adi yie Nyankopɔn n'asɛm yɛde Awurade ase sɛ nnɛ Nyankopɔn ɛsane abɛhwɛ yɛn Awurade nhyɛ nsɛm so ma yɛn ɛwɔ Yesu din mu amen.